Biasio. Now, birthday, ye invite me can say birthday guy. Now I know Waba. Now you're from Tony Freda. Hey, are you okay? And you would have moved away. Move on. Now, hey, I say, I didn't quite check any. Eh? Never the year, dear Susana. Oh, birthday, Papa. Yo, I was your phone where the madam as someone called Jim. If you said, we are see a Kumama MC baby. Now, MC Pa, Makwaya, make kind of fly a year, yes, and as it be with your wedding, will be an outdooring engagement party. Me won't be that. See it to be the birthday was here. Now I go for a birthday guy in front of me. I am to Funaka, the other as a wedding. Okay, Madam Bayama as a MC. It's a Medima dear Miria, Namiko. It is a Siano, birthday guy, no? Yeah, yo, and yo, I wish I found where the madam as someone graduates. It is a bit we are seeing. I took Kumama MC baby. Now, MC Pa, Makwaya. Make kind of say, a year, yes, and also doing with your wedding will be an outdooring engagement party. Me will do that. See it to be the birthday was here. Now I go for a birthday guy in front of me. Well, I am to Funaka, the other one. As a wedding, I mean, okay, Madam Bayama as a MC. It's made me do my dear Miria, Namako. It is a Siano, birthday guy, no? Yeah, I see me. Yo, and yeah, Batons near the Afro birthday guy. Now, Sabre, Waba, now one also, Bibika, Wakatra to happy birthday song. Now, one also banana small, Wakano, Waka, your cake now, your two champagne, let us say, will be added, not your queer baby, and Miss Majimisi Canan, one or no, and to Sabre, your turn, birthday guy, no. Be right down. Tuesday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to one more song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yo, I for a mama kwa baba Coco City TV. So, Senator Monique, I say, no. We face what is trending on our social media platforms. Now, any more so ache. However, video be cover viral social media. A dream why NTS be cry. Ye Kumawood actor be a friend Remy's key. Say Yebeka Abranti ya leg bosom tree or the video be by now only or baby. Yes, I have a sexual intercourse. I will soon Emma. Omo sebi ekokam ma be jinkin ha e wo mamu pa na sa brante asan akeka no hu biem na we die like say odwen nkra won tiase abrante say nyame ade mfie bako aka ne mfie ho enti no o celebrate ni birthday ye nyina nso nim say birthday celebration there aya na restaurant pubs any bebre asori dem na children's homes na bebre no am eye won celebration na we die wankwaye wo miamia mebubo yi nyina so namum asieye ana okodi ni birthday no as like odwen ho kra won ti ase bebre se eye ne nyankomade bi ana wo ye bebre nso se o de pe hype adofo ye nche ho ye nkwo video no mra ye ba ne wo bi ye be mam is empty about his producer Remy's Kirigi don't do me kirigi man me kirigi baby
sweetie, girl, you to find. I show Remix K, be writer, class 2, yeah. Kill it, I'm right first day. Wednesday, Tuesday, holiday, you're gonna cool day. Yesterday, chocolate day, Jupe, you're gonna party. We poppin', champagne, DJs, hooray! Yeah, Black Mike Entertainment, arrive first. Take it out, take it in. I show Remix K. It's think twice on the mic, nigga. Big G, what up? It's your beat. The beat is rap in Yamono. My hand is a tabono. The remix, come on. Take it out, take it in. I show Remix K. Black Mike Entertainment. Arrive SGH. About to be a man, and he move a felon. What's my say, Demiano? I am a dada pan. About to be a man, and he move a felon. What's my say, Demiano? And then one, very much at your man, and your chief of Ferdinand. What's my say, Demiano? Why am I dada pan? Remix K. Yo, DJ. Mani mo nko from mama. Mani mo nko from. Ya mo bibi akwa ba. Sabre yi mu amohwe ade fefa ye hunu wo ha yi a. Mo woni nye efise ba ya ba no. Say Bible ka asem bi wo sesa wo yonko ani gi a won so ma woni nye. Je wo su no ani ne nso de a wo sere so eno na nsere. Enti na ye ba ye yi. Ye nyina ya sem fita. And yaba bedina so waba na se ma wakwa aba ene se boapa ye na dwumadie no a ene ya sa asem ye so ye de ne mpomponso e boboboso yi enti obi amene nenye ene aye ni gida ene ye tusu akopem se sabia so no nsia bebo no nsia bokora da so agiram ene oda amu ene nye me pap cho ensambodem la form dia tia ne se ahanu mu ayesia yi aya ni je se dem di ka kan ye no aya ya ni kasa ya Ghana ha ye woyi ye movie actor kasia pa aya Remix K wono na wo di birthday enti say wo da fansom boy dada ye tia mu aya Remix K wow yo said you trust some kan ye no what's it enipa DJ Mr. Mame Mike no enya dwuma mame ai said ya menka de say trust some ne kan ye no what's it enipa wonna etia e wa asase so na wonna no wanya boroso a eya aduoso na ti no ayo haw ne amane ye nko a enti se nyame ye wadom na wote ase na wanya emfie ni bia kan wonna ho a na wose ye celebrate obi a ma na ne je ye enti ana ye ba ye aye birthday ana ye die adofo bebre fra titiri ni bencheye aba beka ye ho ana ye nigie da ye ba ye hu se birthday papa wo ha ana ya to ye ni so ye hu se birthday ni nua ba ni mpon enti se ya no ye hu se adomni bebrebe free chiri ni benche ana aba be piem e birthday yase efise birthday aye star kase pa ene ni birthday no Remix K Ghana movie actor Remix K yeah me pamcha ani jani da emeji ni na so munya abotre na tese e tu ye ni he apro na ti a ye hu se birthday papa akasa ni power ha yo papa wada wona saso wo bia wo birthday papa yo alu free hono ma
Your birthday Rumiske. You about to pong. I am sister. One so yo. Anna, your child don't come to say so. I am birthday the girlfriend. One so ya pamcho eni pe wa hale dos ya kasi ye bubu dinia etena de abati mi ami de dwuma de ho tia mi mi di ani etakuma na di tese ma ya MC finshia bebre na so MC bi a meye no ya kwaye no hotel side ya kwaye no sabia so eye background de lipa nyina behu ya nya birthday awanse ya na birthday ya me ba ye dia ati me nsem kra aye so nkokra efise ya se ni edi birthday no na me asa wo me ntia se nyam so na maka eti birthday wura no akata duru ha me ti sale ni enti o me di birthday no awanse ha what ya pamto ya se du ni na se ya ba ye na entete ho me samu ada me de minim ya ho ho na betom ebi a so for bi ha a wo betimi ame abompa ya no di birthday akonya me anim ya se du ni na se na la wo me kwa da ho o betimi aba no be jaka se mu na abompa ya me anim ni ase e ga nsa Papa Safa. Ayo, enti sabra ide. Ye be se dwumadi na se e wa alowa no. Empanifo ka asem bi ya se breku nyam ye bi de so. Enti birthday ya ye de yi. Mesra mo ada me de me ye hoho, me be di MC. Enti se bi e bi ye nyam de po ha anasa sofo. No obetimi di dwumadi yi ase Nyankopon sa ma ye ne a. Na da wore me kwa da ho. Obetimi aba na wa ba beje akasemi. Yo, fight Papa Safa Papa Sofo. Papa, what I want to face in your mensa. Point of correction, me just off for the. Quite sorry. Name a year in Biscay birthday obedi. And when the J eating I say, me buy a bomb pie. Woman contain in your bomb pie. Australian point near Tradi and nano pay that was it. 2 million euro. Wona osoro ni asase ya wodia osoro eye wotena bia na asase ya na asase so ese o se dwumadi e bedi be yebusu ni esan etwam ewe Yesu Kristo dirimo obi biara oba dwumadi e bia mane ni nkwamen mane eni ni nkwamen o free he kodu fie na wati asem de de dio oni yire onya yire dio oni kunu onya kunu die ope adwuma onya adwuma enam Rumiske program our banti we na yesre e wo do ba Yesu Kristo dirimo wa dum ti amen fansa mboma Papa Sofo wa fansa mboma asole ba obi kaka wo se won Sofo no ya asole ba enti fansa mbo ema no yo me pam chao me din kai birthday guy no aya Ghana movie actor Kese Rumiske ne birthday ne papa etere mo dada na ansa na no se de be ya obi be sia papa wa bonten no ka say star Rumiske papa na wo hu ni din abono me ma ne be sima ba ko pe won fa mo ni din mu obi a ehu ni papa ni wala ba wo di no great edase your friend me nana sim openi sim me na me wo Rumiske yo and you said I can't, you know. You know about him, Prosper. One is one of the years, and I have one. Amen. The patch of this meeting, the blessing. Sorry, from Nana. Yo, someone. And you know, last hour, crow. Bad girl. I will scare the girlfriend. What is she about Papa? Who did the same? Yeah, make my show a friend, Mina. And to whom I am so my friend, Amina. Yo. Let us say, Amina, any apple flies on any other Mina. Wow. Wouldn't be? Amina, I apple flies on. I'm an Amina. I'm a Kaya Simbi. Sabia so I could be no aboard them. And to aboard them, no, I'm myself will be who no. I don't find no Cosari. Till I would turn on as of oh. Minia,
Tese nyame da woro ma first no abodam ana wo hu ato bi na so le fie ne be dia da se nyame dia no monyam wa to bodam fo ya wo ma that could be no bodam fo so for what time ate ana de mekwa so de makodi ada nsa se nyame dia no monyam afa de okwa ya man ma ka so de mo what praise the Lord no ma so hallelujah what praise the Lord no ma so hallelujah what praise the Lord no ma so hallelujah what's the name I saw them have a guess okay and a birthday yase and a birthday yase a beya desaka Saturday you go so you di birthday no na mo amhwe mo bonku hwe mo nifa ye nyina ya gada wo mo anam kwa so ba na elipa ye nya hu no aye sabe so ya birthday boy wonu wonya madiri ha enti egusu aye twa no se nyame ya no be se birthday boy no obepiem awo birthday yase a ya ka nyina no na ye de ato aso enti egusu a ya ji ani DJ me safa nyamba akoto me fam afa nyamba akoto me fam ana amanfo ntwa wo mo na ase kakra na me kwacho aka mo say yourself no ho and some bebrebe ho ya wanam bebrebe ho Mini musema ya mana fantino muda me mami nyamani. I show Remis K. Be right down. Class 2. Yeah. Kill it. I'm right first day. Thursday, Tuesday, holiday, you're gonna cool day. Yesterday, chocolate day, Jupe, yako ye pore. We poppin', champagne, DJs, hooray! Ya be pote, mini u be pote, yeah. Ya be pote, today be today, yeah. Ya be pote, make you celebrate, yeah. Madam, DJ, hold on. DJ, hold on, yapamcho. Now, birthday ni edi. You invite me can say birthday guy. Now I know waba. Now yapamcho the friend that is right. Hey, ayo, okay. And you would move fancy way. Move fancy. Now, hey, yasemini. I didn't quite yakureni. Never the year de susuna. Oh, baby, papa. Yo, I was your phone where the madam asked someone to cry Jim. If you say, be we are see. I took Kumama, MC baby.
na MC pa makwakwaya me kan say eye yiase anaso bi we ya wedding we be ya adoring engagement party me who be that see it be the birthday was ya na go for birthday guy fa mra ba ya onu tufu na ka de ya besi wo asem we de nyame anim okay me dem ba ya madwuma as MC enti me di medwuma die mi wi a na me ko enti se sia no birthday guy no yeah asem ni yo and ya yo abushafo we de madam roma asam no pra jom nsem enti se me be wi asi eje kuma ya MC bebre na MC pa makwakwaya me kan say eye ri asi anaso bi we ya wedding we be ya adoring engagement party me who be that see it be the birthday was ya na ko frɛ birthday guy mfa mra ba ya onu tufu na ka de ya besi wo asem we de nyame anim okay me dem ba ya madwuma as MC enti me di medwuma die mi wi a na me ko enti se sia no birthday guy no asem ni yo ani ya beton sa ne dia frɛ birthday guy na sabre yi waba na wono so bibi kan wakatere ya to happy birthday song na wono so aba na asema waka no waka ye twa cake na ye tutu champagne no na te say obi adidi na ye kura baby MC magye musika na no ano no enti sabre dia ye kan birthday guy no yo be right there. Class 2, yeah. Kill it. Arrive Thursday, Tuesday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to one more song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 One more song. How old are you now? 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 Hip hip hip. Hip hip hip. Hip hip hip. Yo, yes, Ramo, abutre. Say birthday guy no, waba. Na me ensem bi atwetwema so na ye me wawa kakra. Birthday guy, ye me wakwa ba. Yeah. But me so asem kakra. If asem bi ye me wawa. Wadama. When I would do birthday, we trim pro. We put tire no say. So until we do birthday, next year and I would do birthday. O ba yan so a, ye welcome birthday guy. If we never come and I buy. When it's what we trim pro and say. MC Ejakuma Medase Edi kan meta obi bia watimi ede nanimonyam abeta machi ewo me birthday ase mesere nyankopon nhira ene nkwatenten emasa enkrofo ni na na eja on say to send me di me birthday as a Kumawood actor remix no e was me ba no na anka maniche anasenka mesigo su bebre but me ba nyina so obehwe me body language and me face expression na and say my yedi kakra ni nyina ne say edomo a me to me nsafre omo ene etitru ni anintri bi ana me hwehwe say ena me di me birthday no akomodo omo ani mo nyamba beta machi no me ba no edomo a na wo say me hu no enye sa na me hu no eno nti no my disappointed kakra and until first of all, I'm my idea. Na Medin Crawford so Kakraya or Nesse Matomen Safro, I will be to Mediasana went to me, I'm a dressy amame.
ɛno nti no ama mayɛ shocked kakra sa ɛne teɛ na MC wabusa m asɛm bi a asɛm no ano ɔden ɔsɛ ebi nti na release scale me birthday mankɔgye hotel bi anaasɛ mankɔgye night club bi anaa mankɔ pool party anaa pool center bi ankɔgye birthday no wɔ hɔ na mede aba amusieyɛ mepakyɛw mewɔ me agenda behind dwumadi a medi na ɛmɛ sɛ yɛbaa wiase no abakɔsɛm nyina afiri si ɛwoo me no me ankasa no mehu bi da na megye ne yie sɛ after this program no ebetumi akɔ the Guinness Book of Record mu yes saa aneteɛ na mɛtena se na maka mu asɛm kakra ɛde akyerɛ nnipa ekuokuo but ɛnam biribi ɛne mpanimfoɔ bi a ɛtia me nan so nti no menhyɛ da ɛnka mu asɛm bebree ɛwɔ ahanom sei nti no nnipa bɛtem ase deɛ meyɛ no dabi but ɛnyɛ nnɛ na nnipa bɛte deɛ meyɛ no ase yo yɛ pɔmpɔmɔ fɛnsɛm bɔ kɛseɛ ɛma Ghana movie star ayɛ remiscape yɛ bɛɛdo asɛ ɛne atam a waka yɛda ase bebree yo mefa wɔ ntwam maame bi na ne ɔtɔɔ mo ɔnti wɔtɔɔ mo no ɛna menka ne sɛ siremuni wɔ akɔ ɛkɔpie mo no hɔ ɛna asantefoɔ mmienu ɛhyekɔpie mo no hɔ na yɛn asantefoɔ no tɔ wɔn mu no wie no ɛna wɔn sɛ maame ɛyɛ a yɛtiri ho yɛpɔtiri ho anam no bi na agya yɛkyi yɛn tɔ ɛna maame no tɔ obi maa wɔ mu edu yɛn nua siremuni no so wɔtɔ wɔn no wie wɔn sɛ maame ɛyɛ a maame tiri mu ɛna turumu deɛ sɛsɛn adan turumu deɛ sɛsɛn wɔsɛ o maame turumu deɛ da bɔ mu no mu no bi deɛ asantefoɔ no tɔ yɛ no ɛna wɔn sɛ o deɛ nyɛ turumu na yɛtiri ho eti yɛn nyɛ ne sɛnfa no wɔaka tiri ho no wɔte turumu a da bɔ mu ati saa bere deɛ yɛn nua remiske ayɛ movie actor star kɛseɛ paa ne bɛɛ da ase ɛna abɛte nsɛm wɔ nyinaa midi ara yɛ bɛ kuma mɛtɔ ma yɛ MC akyɛ bebree saa bere deɛ remiske aba keeki na si ha yi yɛwɔ wine bebree so wɔ ha sɛ wofa akyire ha no mu a wɔde ane bɛɛ da ne di na sie yɛ eti yɛsrɛ mu deɛ tiri hɔ yɛahyehyɛ sɛ deɛ ɔsaafo no wɔ hɔ wɔbi ntoma ho wokɔ ade wɔ ankata wakɔdi laame so na wate bi ɛnfa bebree wɔ hɔ ɛnɛ yɛagye ani ara kɔpem sɛ menka ne sɛ anado 12 ɛbɛbɔ yɛwie so a remiske wɔwe sɛ asɛm bi aguma so wɔse yɛwie a yɛnyina pre party yɛkɔgyina mu eti na deɛ ɔgyina mu yo enti saa berɛ deɛ keeki ne wɔ ha ɛne yɛwɔ menka ne sɛ champagne ahodoɔ nyinaa so wɔ ha eti birthday guy aba yi sɛ wɔwɔ asɛm bi a ɔbɛka twa toɔ koraa na sɛ yɛtue cake na yɛtutu yɛ champagne a ɛkɔ da birthday wo asɛm bi abɛka MC medase bi mu mepakyɛw ɛmi sɛ before sɛ yɛbɛyɛ cutting of cake no na yɛapɔpe champagne ne adeɛ no me nua bi a me invite no ne din ɛde owusu mensa na ɔsɛ ɔwɔ asɛm bi a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ me ansa na matoa me dwumadie no so enti no mɛma yɛde nsɛmbɔ kɛseɛ ahyia no ɛne saa bere mɔfa nsɛmbɔ kɛseɛ nhyia owusu mensa na asɛm kora ɔwɔ no owusu ka kyerɛ wo nua abusuafo a mɔte ho ha sɛ remiske ade a wayɛ deɛ ɛyɛ nwanwa paa mehu bi da menhyia bi nso da even atitirifoɔ koraa a ɔmahyia nyinaa mehu bi da enti mekuta mesɛm 1000 Ghana cedi mede ma ɛno nso mfa ayɛ dɛn ɔmfa ɛnyɛ ahoboa a birthday wɔde ba ɛbɛyɛ meda ma se yo wuni a yɛda ase ɛnsɛmbɔ wona na sɛ yo amsɛ da berɛ adɔfoɔ bi wɔ ha nom a ne sesa ne mpɔ ɛyɛ ne papa nso wɔ ha enti bia ne wɔbi so wɔ asɛm a wɔsɛ ɔka akontaba yo abusuafo a moahyia ɛyɛ sɛ nɛ mebɛyɛ di birthday kɛse sɛ bia ɛne na mefie no a mɛsi wɔ Israel wɔ ayɛ mistake papa ɛgya a wɔwɔ ba no wɔse wɔ no so ne fie a wɔsi no wɔ Israel gɔn wɔde ma mistake eti na
yeah, Pamcho, say I didn't do a person of the cherry Miss Care. Program no question why. Who bet me there by a better now so the abattoir and 1 hour. Yeah, Pamcho. Mr. Member, Mr. Coming, say champagne. It is already a slam. Obi amana gemma. You about the trap the cake, you know. Now you be track cake, you know. You to do champagne, you know. Now I feel the aka you know. Now you have to wash one. And see, birthday gang. Yaslamo. Knife in the cake in me. I remember now who are there. Madam, my Yaslamo, Mama, Adakano, and go to the Kakari Miske car now, the buy, you know. Aye, and I'm on here. Wait, banana. Aye, wait. Birthday guy, no. The car, what they buy, you know. Aye. And some mamma and coca cramay said the bay of Domino, ever to me at Daho. Now, I feel Mamma Nakoya, Mamma. Now, when you know, Mumma, now, your Mumma, now you try a cake, you know. You to your champagne, no. Now, you're near me. And just now, birthday guy. You're taking it, but no, my. Yes, I want over knife for no. Now, Papa no, yes, now. What about Sat Abato, birthday garden in Sati? Did you about auto for one Sat at in Sati? Yes, I'm a knife, anyway. Aha, 1 hour, and tea, will be a swap. Yes, I will be a swap out of one. You'll be a cake in a show. You'll be a cake in a show. I really scared. Ghana movie star. The birthday, I say, on our way. You go to Abba, can you not feel about him? It's a yes, I still live in your mind. It is a friend of Abba. Tell the good woman. Movie star, movie star, that's right. I was saying, a John fan and San Antonio. Now, and to a cat cake, you know, that's what we'll be a Eja Oba and soon concrete. I didn't want to answer. Amen. Let her take him away. Your mama, seven. Your papa, our Ejano. What for some paper? Now, Sabi, that's yellow. Now I was so wrong. I can say champagne about now I was on not two. Dear Papa, no fat. Why not for Libya? The other born thing. Dear Papa, Ogusa water take. And I have a celebration no more. So you know, Bema Miss K, movie actor. Now, was so person yet Bibi Kakratsray, Ewo Edumuna. Yet you are some pay. Now the Kodia person way. Madame Mabra, the Bayer, now about Bayer. I'm on your song, birthday. And I pass away. I yes, song, our birthday. Sabri, a part of him. And the idea not to say, now the woman said, Mecca about some kid to a I'm a dependent on Lincoln said, Yakasi movie, sini. This time, not this era, no. And it's no. I'm say a man for with different perception. It was sini edumemu.
sɛ obi twa sini a anaasɛ obi ka sɛ oyɛ sini twani a enipa bebree de adwen foforo na ahye o mutirim sɛ sinifoɔ de sɛbe yɛ yakohwifoɔ anaasɛ ebia adwaman ne yɛbɔ anaasɛ yɛbra na yɛbɔ ne yɛbɔ ne bisi basa bɛ me pɛsɛ me de fa saa akonya wei so ɛma nipa bi ate aseɛ sɛ yɛ ka sɛ obi yɛ sini twani a ade a ahinta anaasɛ ade a asi na enipa no demonstrate anaasɛ ɔyɛ bibi ama wo a ade ne si na woni hɔ no wode kyerɛ ama na hu sɛdeɛ ade na esi ya no sɛdeɛ sitie na wahu na wani so enti yɛ ka sini twa a ɛnyɛ sɛ ebi a ɛyɛ akohwisɛm anaasɛ ɛyɛ brabɔne bi ana yɛ bɔne wom enti sɛ me maame bi wɔ ha me nua bi wɔ ha anaasɛ obi wɔ ha na ne ba anaasɛ ne nua bi wɔ tirimpo bi sɛ obetwa sini a mepa kyɛw emu na bɛm ɛyɛ adwuma ɛyɛ animonyam adwuma a ɔde ne ho bɛdɔm a Yankopɔn ebehyira no na watumi akɔ n'anim ɛwɔ abrabom so enti kakra a mepɛ sɛ meka a ɛyɛ futusɛm ɛde kyerɛ obia ɛno no enti asɛm yi ana na ɔtɔ sɛ woka ama yɛ nyinaa ate ana bibi foforɔ bi mu hɔ mepa kyɛw deɛ tɔ so mmienu ɛwɔ hɔ ne nsan so ɛwɔ hɔ mepa kyɛw mami adi asa kakra yɛbɛhu sɛ yɛ ate asefoɔ yɛ wiase nso sɛ afoforɔ bɛhwɛ yɛ so na ɔmo nso de abɔ ɔmo bra because enipa bi a wɔyɛ public figure bia no enipa bɛhwɛ wo so na ɔmo de abɔ ɔmo bra ɛno nti no yɛn nyinaa yɛbɛka bom na yɛdi asa kakra na yɛdi asa ne wie a mewɔ nsɛnkyerɛnne bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ meyɛ Holiday, you're gonna cool day. Yesterday, chocolate day. Jupe, you're gonna party. We poppin' champagne, DJs, hooray! You better put it. Me know better put it. Yeah. You better put it. Today be today. Yeah. You better put it. Make you celebrate. Yeah. You better put it. Me know better put it. I feel aka opesa wo ye no ana de aka opesa wo to aso no wada woro ma yes la fa to aso ma se ha so ye video abana kasa bongo hey ya pamcho bia mana do na ma ha ya pamcho bia mana do abusia mensan kyerɛ no yɛ tɔ so me yansa ana me ba chaw mpanifo ka asɛm bi sɛ behind any successful man or there is a woman. I don't know me kase ya na ewa se enipa dodo na betima se because we miske ni nyina na mabrabo amabo no me maame ene me papa ka ho na emom no behind my success no e yo ba atamati so animonyam bi se ekoswa me pese me so me surprise na kakra enti me pa cho mema me potential misses abigina MC me kai first time me dey na ko kire me maame na me maame have rasta ye gusu ya Jesus was it hey me by na betini ana say obi o ha obehu ne package ni different but ye ewo ni inside se sadia me so me pese o kata na ni kakra me surprise no yes said the remiske what the nyina wo dofo wase kata wani na wono so ansa wani munyam
One throw at the Ekiti. Me potential Mrs. Akatane. Yes. Me pese ansa no bebie ne. Me busa ne say o mie ne na on kan kire me say will you marry me? Hey!